summary, the bomb pie. Okronkoni, the Nimunyam now say, I can see a mouth. Say, Rade, Ahi, and so, Abo, your home by what the air called the air ba. And then so, Oma, every peer with him. But the Jaya this year, at the Asa one sap. So be the Kai, I'll be said the baby free a corner. Near corner, one more thing can see him. Yeah, that was it. When everybody used to do him. Amen. We need a better answer. You, the young upon, as I said, and then so, you know, already a demon. Now, last week, you know, I can't addition, a house here. Say, it's in young upon some year. Now, if you ask you call, now, young son of fetchy near Humudia, and the intimate, you said, very afford no Paul the Calm one seminal. Paul the Cassa, we are almost half fetchy every him. Let's ask you. And they be a message by now, a coffee and one, because you have done your Sabbath, say, dear, a bassa, yen and your fat, yen and your fat. You message bar, or walk over software, or tell the bear said 3 or 4 times a cry, and software 3 or 4 times. Not add the BTN 4 or 3 times, and some kind of you know so they are. Not obviously are sorry about not one baby be a acquaintance one son could be a dear. But I know any parties from young porno is up. Mama Botano, and Yakasi. Last week, it was said, is Jerusalem the bringer or receiver of the good news? If one said, receive an Indianka, Imuda Homa, a pass at Jerusalem. On the Diasempa Eba, and I Diasempa Ebre Jerusalem. As I get to our son, and never questions be by Mukakra. The questions be a bear, never can never say, and then, Yadi Hono, I ain't teach Muka see a party, Asians who here. Now, Yameboa near the part 2 and so. Now, the Atiana said, translation in Hunimudia, Yadi Mamono, Efa Isaiah chapter 40, verse 9. Bible Nubiana said, Asam bakamfo Zion froko be pa yakron so ana wa wodi asempa ba Zion froko be pa yakron so ne bi nem se wa wodi asempa e ba Zion onyankopon enya na ade sa e de ne amfam nso bi wo baabi nimdi a ye de e mamo no ye de mamo asie na ebre esem no aboa mo de ye kyerɛkyerɛ mo fa Jerusalem de asempa e na e ba ana de asempa na ebre Jerusalem no emu nsɛm se Jerusalem ye oba me vesaret no ene de keka ho nyina no ye mamo nimu de na eduru ebre bia ene baabi no etimi nso aboa ye ne yebetumi ya yusu na fe ye de agye nipa nkwa eni saa nim de no ye de mamo no ye de mamo se mo weapon mo akode bia ye de ma wasie na se ekohia se ebia wo obi kura ye kanya nkwa ansem na Isaiah 40 verse 9 and once them be bem emra wo hu nim de no na ukona se obi wo ha verse yekura wo no eno a yekura no de a eno de na hu nkohia bebre se afi na akọ cheche ne se we yi oba we yi se da bi nemum ebia oboko unu behia no na verse yekura no ene no kura ni di asi na nim de na wo no na se ebrenu mu no na aboa enya nim de di asie ni mo nyase fa Bible no na no bi kwa enkyerɛkyerɛ no a osambaka fo Jerusalem ɛne yɛbɛkɔ straight ya na se yɛ korɔ ni mo yɛ de ni bi esie na timi aboa yɛ amen menim sɛ ɛbade siesie wo msɛ nsɛm na emu ɔde kakra de na nso dodo no a ati aseɛ na nso yɛbɛsa afakyire na timi aboa yɛ na ɛne no asɛm tene sɛ Jerusalem as a woman. And I said, Jerusalem is a woman. Jerusalem, or you oba, and who was some and a yeka. Say Jerusalem, or you oba, and then who some and a person, you know, now, the yeka who wants a media, every Jerusalem, a Jerusalem be a unimu be and a yeka who wants some. The entire yeka asked them and said, Assembly a Diana, in him said, Jerusalem, dear. Oyo bema nenso asem bia kwa ba se Jerusalem yo ba na afi de ba ne sai de eda ebi no ma no a homo eka
ana omo bisa na omo pe nimdie afiri mu no so kai nim se osambakafo Jerusalem de nka oye bema nso afedie asem dia ba se woyo oba ene na ekoba ne sei ene ebe se yehwemu nitime boa yen amen yesi Jerusalem bia de yesi Jerusalem bia se osuru Jerusalem o asase su Jerusalem o Jerusalem odi asempa ebo obia yi oba yeni kantia se ne no ye hwe quotation ba kwa na mienu bi ekire se Jerusalem ye oba na fu yetimi aboa ye ti quotation me mane bebre ebi ede maako ene be chiri mu na fu yakọ asem no aso nti ye hye no nso didi kan no apart from say Hebrew kasem no Jerusalem ejina won say oba no Hebrew kasem no Jerusalem ejina won say oba ana say ekuro bia ejina won say oba eni kan fancy adwene me say ekuro bia Hebrew kasem no ejina won say oba enti ema Jerusalem so ejina won say oba em fancy adwene mo sa etimi aboa ye say Jerusalem ye oba ne de biblical scholars nkofo a wo mo abene awo twe kronkron mu no obiye ni ho a oje ho akinye obiya awo santi ase ne se Jerusalem ka Jerusalem dia Jerusalem oba ena nipa anyi ho akinye ewo Kristosu mu okọ Judaism mu nso a obiya ni sa problem no na ene na ebese yewehwe mu na etime boa yen ini kan tia se Onyankopɔn no a ɔbɔ so ni asase no se o address Jerusalem a Onyankopɔn address ne se ɔba as a woman se Onyankopɔn address Jerusalem a de wɔsoro de wɔsase so de de asempa bo emu bia na de Onyankopɔn address no a ana Onyankopɔn ene kasa ɔne ne kasa se ɔba ene ɔne ne kasa na ye ko Onyankopɔn asem ne timi aboa ye ye ko Bible mu de a ebi wo de a eye plain unhia Hebrew grammar na atimi aboa mo ate ase ene mema quotation ba ko pe wo ho na de ehia Hebrew grammar nso ne amamo quotation ba ko na atimi aboa masem ne wo ye anim no atimi akova yese enseni se Jerusalem eye ejina won se oba emu bi wo de unhia Hebrew grammar ena wotimi de ate ase emu bi won so de a obehia Hebrew kasa Hebrew o makasa no ena abetumi de ate ase didi kan no Jerusalem Jerusalem as mother edunu bia Jerusalem no ogina won se mother maame ana se ena Galatians chapter 4 verse 26 o se na osuru Jerusalem de ede ne ho ene ye na munyina nka se ene ne ye na myenka so I say the unhia Greek bia kasa bia la grammar na de ate ase Jerusalem de osuru Jerusalem no ejina won se ye nyina ye maame onyina won se ye papa osuru Jerusalem ana Jerusalem ejina won se ye maame tumo fan se mo adwene Jerusalem as our mother tie nyina ho tefo nyina maame no tie fan se adwene ba ko no ana ye Jerusalem nso ejina won se eyire wife ana se bride Onyankopɔn eyire Jerusalem je won se Onyankopɔn na eyire bride na yefro ana nso yen kan Revelation 21:9 to 10 21:9 to 10 o se na obofo ba so okura enkuruwa nso a oha musuo enso edi akire nu ayese mu ma no ba ko ba me nkyai ene me bekasa se bra me nkyere wo ayeforo adwama na yire yen hwe no ode me na honhum mu ekọ bi potenten bi so no o kyere me kronkron Jerusalem no se efre so Nyankopɔn nkyai esane o kyere bra me nkyere wo ayeforo no adwama no Yesu Kristo na yire pa no dana me nkyere se onie ndi wo kyere no Jerusalem ejina won se Nyankopɔn na yire ananse wife ananse bride mo fan se mo adwene mo nti ehun Jerusalem ena fi de kan de nya ne taate no nko ani o imo me mama hu mba akọ mama hu se oye wife afi so oye mother ana fi Jerusalem so oye princess oye ohima Jerusalem oye ohima ka Jerusalem enne Jerusalem
Jerusalem be a winning will be a Yamias will be no, and he actually much one. Say, or him. So, okay, Lamentation chapter 1, verse 1. And also comes out, Quran Kamunko 4 doors, or no one at what saying ye. The anchor or son a mamma, why is it kuna 4? The Odi and Say, how do also him man? Why is it you two? Jerusalem no Ojina said, or him ma. Munya Jerusalem or your dear bay, or your him or your princess, and our queen. Obi him man, no, the NTRC. When him dear, a plane, when he said, Ode, everyone said, be a Greek casa. You say, be a mistranslation, dear, and then I just send it, and then but a plane. And they'll be doing so, and a plane. Okay, I guess a Hebrew grammar, and I said, wow, no, what he has here. So, Jerusalem is a holy city. Holy city, the United has here. But, say, holy city, no, say, a Hebrew mono, a holy city. Holy city now say oba. Holy city I say they did all the Hebrew grammar and the chirimu. See I Isaiah chapter 52 verse 1. Isaiah 52 verse 1. Oh Zion nyane. So one who den oh Jerusalem kurokron so when you nyamata ade na momontuni ne de ne ho ntie bia enkoso ensen omu bio. And the Jerusalem, holy city, Hebrew mono holy no, I will try to say no, a adjective, a feminine adjective, I am singular. And the city no so a now, I have feminine singular now. And the Hebrew mono, Kurukonkono walk on one seminal. Oko Hebrew mudia, Yaka Kurukonkon dia, that's a Kurukonkon or your bar, holy city. But I said you had here another one this and the answer say, and the hand of you hear Greek grammar that you near boy to Oka holy city dia yaka kurukonkon dia kurukonkon ya say na wasa dia bai munyina ayade ayoba ba ka Oka holy city say dia and ya say you say kurukonkon ba ko Hebrew mu dia eye kronkon gina wasa oba and a kuro so gina wasa oba e bia so eye singular nti e qualify na pepepe mo fanti asie amen. And I said, the young fan Hamwaki be Nimo, a catch of 1 or more can be to me a cre, Nelson, Arabo will be because had intimate young men, Jesus, and Chimbe. Said Jerusalem, no, say, address no so a pronoun, a didn't see a name, yet I used to see any hair in a manner. The whole Bible, the Oka Bible, you use here and actually, you better was actually, a didn't see a name, only mean I said. Adwa kwaburu chire adwa ha dai adwa wanya dwuma adwa unse ayetotology enti ubepe bibi dia si adwa na mu ti adwa na mu ti adwa kwaburu chire wanya da no wanya no ayedi si na mu enti Jerusalem say ya address no so a say eno so omote use hair men ka say hair bro name the word hair aye pronoun amen. Say okay we dey me kan bo fum na timi aboa mo sample ba mon twere e twi no de be ye no twi ne kwa pam no aboa kura ye pam no nipa kura no apam no oyo oba apam no be ma apam no ba bonika say mu de ebe show hair ana hair mon tia se sa ye kan Isaiah chapter 40 verse 2 me kan ho mo twere ya mo hu Isaiah chapter 40 was it speak comfort to Jerusalem and cry out to her. No more answer and cry out to her that her welfare is ended, that her no more answer that her iniquity is pardoned. No more answer also for she has received from the Lord's hand a double for all her sins. To Jerusalem, and don't see I can see a kai baby. Some see a kai. I can't for us, Mamma Tias and Pajaman Samame. Aha. Say, okay, also use she. She no can say, Monkambo to some say Jerusalem. No more the cast, no. So, is the Gasa, Momo Jerusalem Cassian, and so I didn't know. I didn't know Nesho. Now, my son wants, yes, Gasa, Monkambo to some say Jerusalem, Momo Jerusalem Cassia said, Monkan Jerusalem is a better tautology. Now, I said, would be replaced here, and if any didn't see a name. The maybe or did he be Jerusalem and Amubiano or your bar? Amen. I said, the amendment also. If the moment in Jerusalem,
enka menya quotation bebre a kyerɛ sɛ Jerusalem ɔyɛ ɔbaa empempem bebre kakra yi kura ya kan kura no yate aseɛ na asɛmbusa yɛbusa na sɛ does God make a person a city onyankopɔn timi yɛ obi ekura ana ansa ne sɛ ane nyankopɔn timi yɛ obi ana nipa ekuru ɛma ne yɛ bɛkɔ Bible mu yɛ wɔn hwɛ so obrenu a ɛwɔ Bible mu ne yɛ bekum na timi aboa yɛ nyankopɔn etimi yɛ bɛɛma kuru ekuru yɛ ekuru ɛyɛ ɔbaa nanso ɛkɔ nyankopɔn asɛm mu a nyankopɔn etimi yɛ bɛɛma ɔyɛ bɛɛma no ɛne ekuru a egyina wɔ sɛ ɔbaa no nyankopɔn etimi ɛyɛ bɛɛma ekuru ma ne yɛ yie mo fa nhyɛ mo adwene mu saa kuro biara de egyina wɔ sɛ ɔbaa ɛna obi yɛ bɛɛma ɛna nyankopɔn ɛyɛ saa bɛɛma ne ekuru ɛne yɛ hwɛ sɛ etimi yɛ yie na sɛ etimi yɛ yie nso a nti ɛyɛ biblika mo fa nhyɛ mo adwene mu ɛne nyankopɔn asɛm kɔ mfomso biara ni ho ɛwɔ nyankopɔn anim yɛse ɛnyɛ sɛ bia kuro ebi a egyina wɔ sɛ ɔbaa ɛwɔ Bible mu nti sɛ nyankopɔn ɛbɛyɛ obi kuro a na wɔ sɛ ɔyɛ ɔbaa sɛ bia nka kuro ɛyɛ ɔbaa ɛwɔ nyankopɔn asɛm mu ana Hebrew language mu ndi sɛ nyankopɔn ɛbɛyɛ obi ekuro di a ne ekase saa nipa no ɔyɛ ɔbaa ɛnyɛ saa ne nyankopɔn ɛyɛ n'adeɛ ɛnyɛ nyankopɔn hyehyɛ ɔmfa nhyɛ mo adwene mu ɛne na kɔyɛ sɛ ɔyɛ barima a ne sɛ akɔyɛ sɛ ne sɛ nyankopɔn ɛpɛ sɛ ɔde ne gyina hɔ ma biribi di a ne yɛ sɛ ɔpa deɛ a ɛyɛ barima na watumi de ne gyina hɔ ma na nte aseɛ bam ɛne nipa nyansa ɛne nyankopɔn nyansa amen ɔmfa nhyɛ mo adwene mu sɛ yɛsɛ ɔyɛ ɔbaa ne yɛ sɛ ɔde ne gyina hɔ sɛ ɔbaa deɛ a sɛ nka ekuro yɛ ɔbaa nyankopɔn de ɔbaa gyina hɔ nyankopɔn ɛde ɔbaa ɛyɛ kuro deɛ a ɛne ɛne gye sɛ ɛne ne maakye ɛnyɛ saa nyankopɔn yɛ n'adeɛ mfa nhyɛ mo adwene mu saa na akɔyɛ sɛ ɛneɛ ɔbaa fɔ ɔbaa bɛrima fɔ bɛrima ɛnyɛ saa nɛteɛ na ɛnyɛ feminine for feminine ɛna masculine for masculine grama nko deɛ ɛka deɛ ɛnyɛ grama sɛm na yɛka o grama mu deɛ masculine for masculine amen mo wɔ ha sei yɛsɛ ɛmaa mama anaa nyɛ saa sɛ men for men women for women daabi ɛnyɛ saa na ɛteɛ nti biribi a sɛ nyankopɔn bɛ sɛ gender differences ba mu a na ɔmo yɛ hunu sɛ wei deɛ me use for ɔbaa nko a me use for bɛrima nko a Bible de bɛkyerɛ yɛ play ama yɛ hunu nti yɛmfa nso yɛ adwene mu nti yɛnkenka yɛ Jeremiah chapter 1 verse 18 ne yɛnhwɛ Jeremiah chapter 1 verse 18 ne yɛkae wɔsɛ na me deɛ hwɛ ɛnɛ mede wɔma yɛ kuro a ɛyɛ den ɛne dadeɛ dum ɛne kɔɔbere mfrafraeɛ ɛfa suo ɛtia asase nyinaa Yuda hemfo wɔn asafo hene wɔn asɔfoɔ ɛne asase ne so nkurɔfoɔ ɔno bɛdi akɔ nanso wɔntumi wɔ ebisɛ medi w'akyi na mɛgyew Awurade asɛm nie Awurade sɛ Nyankopɔn ka kyerɛ Jeremia ɛnɛ da yi ma yɛ wo kuro ɔsɛ today I have made you a city not I have made you as a city o anka na saa nkyɛ Jeremia o ɛnyɛ sɛ Jeremia ma yɛ wɔ sɛ kuro na yɛ sɛ ɔnyɛ kuro no no ne mo sɛ ma yɛ wo kuro ɛnɛ da yi ma yɛ wo kuro ansa okɔ Hebrew kasa mu a kuro biara gyina hɔ sɛ deɛ mo nyinaa yɛsɛ kuro gyina hɔ sɛ nti Jeremia nso ɔyɛ ɔbaa na ɛnso Nyankopɔn sɛ Jeremia woyɛ ɔbɛɛma deɛ woyɛ bɛɛma nanso ma yɛ wo kuro ɛnyɛ sɛ ma yɛ wo de sɛ kuro o mfa yɛ mo adwene mu nyɛ saa na wɔse yɛbɛhu deɛ nti yɛ Nyankopɔn ɛkaa saa yɛse Jeremia yɛ bɛɛma ɛna kuro nso yɛ ɔbaa ɛwɔ Hebrew kasa mu nanso Nyankopɔn sɛ mo nyinaa ma yɛ wo deɛ bɛyɛ nti Jeremia no ɔyɛ deɛ bɛ ogyina hɔ sɛ deɛ yi ogyina hɔ sɛ deɛ bɛyɛ ɔyɛ kuro ɛnyɛ sɛ ma yɛ ne sɛ kuro ne mo nyinaa mo yɛnka sɛ ɔyɛ kuro nti Jeremia no ɔyɛ kuro nkasa wɔ sɛ ma yɛ wo kuro ma yɛ wo kuro ma yɛ wo nti woyɛ deɛ ma yɛ wo ma yɛ wo kuro ɛnyɛ sɛ ma yɛ wo te sɛ kuro ɛnyɛ saa ɛfa nhyɛ adwene mu nti ebi no mɛka sɛ
ebia na vanse bia Jeremia se Nyankopɔn aye ne kuro na nka bia na chidifuo ene nkɔfo bi o mo follow no na nka meka so kedim se Jeremia ye kuro die se kuro die nka ye bema na fa wi ase se kuro nso ye oba de a na ye se de ne Nyankopɔn asɛm nkoro ne mo eye nim a wu ne mu ntira meka se Jeremia ye Nyankopɔn ye Jeremia kuro no nkɔfo bi a omo edi Jeremia chi no mo te na ase ne se Jeremia ye kuro nanso omo ente Onyankopɔn asɛm wase a omo benya nwene se Nyankopɔn ye Jeremia kuro no die na kuro die kuro de benya mo nyina aha Jeremia ye bema na wu ni mu a na Jeremia ka se Nyankopɔn ye kuro die a obenya nwene se kuro no ye de kuro no ye bema enye oba ko se ko Jeremia ye bema ebe Nyankopɔn ye kuro aye oba eno ye wu nya eye nipa emana nipa nim die so a nim die nya nkɔ so na anase onnim no na obeka saa ti Jeremia Nyankopɔn eye ne kuro oye bema de se obi ye bema Nyankopɔn timi ye ne kuro ebere kuro nso gina won se oba eye bebele ka amen yesu obi ye bema Nyankopɔn timi ye ne saa nipa ne de ebe kuro enso ebere kuro nso gina won se oba yehu bo nyame asemu a se yehu bo nyame asemu yehu okɔ hiribu kasemu a kuro no a wɔka wɔn asɛm no ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ oba amen dia le wo mo ne kakra ne sɛ die Onyankopɔn ɛde no agina hɔ no de Nyankopɔn de no agina hɔ aman ɛne de ɛkyerɛ no ɛne de ɛka no na ehia Awurade Nyankopɔn sɛ ma yɛ wɔ kuro no de ɛkyerɛ ɛne de ɛka ɛne de ɛkyerɛ no ɛne hu hia Awurade mfa sɛ mo adwene mu na timi aboaye nimo it doesn't change Hebrew grammar entimin change Hebrew grammar ana Hebrew kasa entimin change no saa so then na ɛkyerɛ mo no ɛne ne bibia ye ɛna afa tu ɛnyɛ Jeremia no na yɛ ne ho kuro nimo hwana yɛ Jeremia kuro Awurade na yɛ nti Onyankopɔn so onye bibi ntia ɔno ane ho obi yefom a na Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ wafom Onyankopɔn na ɛhyɛ mmara Onyankopɔn na ɛhyɛ mmara wana me hu sɛ ade we yɛ bɔne so Onyankopɔn anka nkyerɛ yɛ sɛ wona obi da ɛyɛ bɔne anka obi na obi da anka nyɛ bɔne nti Onyankopɔn na ma bibi yɛ bɔne ɔno na ma bibi yɛ bɔne nti de ɔma ne yɛ bɔne sɛ nyɛ bɔne wɔ n'anim de a ɛyɛ ɔno no asɛm a amen mote ase ade aha sɛ wokɔ fa sika na sika na afa no sɛ Nyankopɔn ahyɛ ho mmara sɛ ɛyɛ sika bɔne de a Onyankopɔn na ama de na yɛ bɔne Onyankopɔn wa ɔyɛ silent de a ɛne sɛ ɛyɛ wɔn ana asɛm a ɛne Jeremia nipa bɛ hu Jeremia sɛ onipa nko a ba Onyankopɔn nso hu Jeremia sɛ ekuro ti Jeremia Nyankopɔn nim no na Jeremia yɛ kuro ba nipa ni so no Jeremia deɛ ɔmo hu no sɛ ɔyɛ nipa onipa nko a bi na ɔna hɔ no wɔ koro no wɔ ba ba Onyankopɔn ni so deɛ ɔyɛ kuro na ɔnyɛ kuro kɛkɛ ɔyɛ kuro bi a ɛden fortified city wɔsɛ ma yɛw sɛ kuro bi a ɛden unconquered city ɛyɛ kuro bi a wontumi nkɔnka ɛyɛ impregnable city kuro bi a ɛden paa yie sɛ Jeremia ɔbɛtumi akɔnka no ɛden paa sɛ Jeremia wɔsɛ wɔn no bɛkɔ asɔfoɔ no bɛkɔ adiifoɔ no bɛkɔ ayɛmfo bɛsɔre atia wo nanso me Awurade medi w'akyi mesɛ ma yɛwɔ kuro a ɛden amen nti Jeremia no anime sintini enkonka no cause oye kuro wo be hu no se oye nipa na wonam ho Jeremia na ho obi anim se oye nipa bi na wonam ho ma Onyankopɔn ni so no oye kuro bi na wonam ho Nyankopɔn e kan se enema me ansa Nyankopɔn ye Jeremia o se ma ye o te se iron pillar dadie pa enya cement pillar o ye unbreakable na dadie dum no iron pillar ne de eye masculine ti na obeka se ene se ene Jeremia akọ ko dadie dum no okọ Hebrew ka se mu dadie dum eye bema ene Nyankopɔn ka se ma ye dadie dum dia se nka nipa nya problem ba enye se eye bema nti Nyankopɔn ye ne saa wo mfa nhyɛ mo adwene mu eba saa na Nyankopɔn purpose no na ene na aye bibibi amen when what am I say you aha very good ena enye pillar nko no ye no munim se pillar iron pillow ekuro no nko ena wo se masayo mayo iron pillar na den se obetimi abrekie ena fa tu wo se mayo se wall so protection ena me se me kire mu
ti Jeremia oba mboka sia pa wose won ne de won no Hebrew mu no eye feminine eye oba Jeremia won no Nyankopon ye Jeremia no won no ye oba enti senka adintina Nyankopon ekwa Jeremia won so ye oba eye bebeleka de opa ne wo ye amen ubisa Jeremia se oye kuro be ya wonti men kyerɛ go ya nkyere kuro a oye no ene ono won pere no on ka sam yese sempom ye kuro ya nkyere kuro a oye nyame asem obi anfa bi nka ho emfa bi nka ho se bia obaya kase ana benya nimuonyam Nyankopon se ma ye kuro a sempom ye kuro ya den ekuro be ya minim eno ano amen obesa so Nyankopon nimuonyam no ano no eni sanka Jeremia oye sempakafo ene nka kuro no kwan so ye Betelia ka be ga so sempakafo Betel for ko be pa ye kron so na so ye refa ma hwan Jeremia ananya sa ni refa ma Jeremia ene minim se asem nko sie no ebeboa ye bebre pa ye pa ne mo se ne kuro etie awo Nyankopon anim no sa na Jeremia so tie awo Awurade anim tie ba so nti ne ma bi wo ha ese Nyankopon oye Jeremia ne ma miensa maye okuro mo se maye odi ebe maye odi se kuro ana maye odi se iron pillar so de ene ma die ma ne support ay unbreakable sa na Nyankopon eye Jeremia nti yemfa nsi adwene mu nti de wo gina ho ma bia no sa na Jeremia gina ho ma de iron pillar gina ho ma bia no sa na Jeremia nso ogina ho ema mo yemfa nsi adwene mu se Nyankopon timi ye obema kuru emra Hebrew mo nso gina wo se wo ba ti bia wuni mu na nka ya wo se Jeremia de oye kuro de na nka Jeremia ye kuro de a senka Nyankopon ya Jeremia better de a ne Jeremia ka Jeremia nke fe ne better de a ene nka ene min se better ye bema ay wuni mu de onno so ko ntira amen na ye be ko ntiche mu kakra bia nso aka ho na timi aboa ye nhwe Nyankopon otimi de adene ye feminine ejina wose wo ba but otimi de bema nso yesa ye ko ba mehwe ye aka Yesu ebe wiase no mo yangen ka nyame asem wo first me sete ko Greek akra na timi aboa mo ko so eno nso atimi aso abu problem Greek fo nso wo sa de ye kan bi wo mo so ka sa mu Greek fo nso obi sa grammatical agenda no Greek fo obi na Hebrew fo nso obi na wo hwe nyame asem wo 1 Corinthians chapter 10 verse 4 mo ntwe na me yangen kai wo se na wo nyina nom honhom fam ano ne yakoro na onum fi honhom fam botai a na di wa achi no mu na obota no ani Kristo tama na Israel fo no eba no omna mekwan so ba no na obota bi di wo mu achi na obota ntim bi na de wo mu ba wo mu de nyina no wona be wo mu ho bae wona guide wo mu in everything obota bi no yesi sa obota no ana aye obota ntim bi a na edi wo mu achi no mu nyina Bible say aye hwan ya na ye Kristo ko Greek asemu a obota no aye oba obota no ane yesi edi Israel fo achi no anya bema ho anya bema ye obema bota ho ko Greek mu a ye obema bota ye bema ane obota nso ye oba but bota no a na di wo mu achi no Kristo no oye oba na bema so no bi we dey say yin ase a kire mo ere so bi e me say Yesu de oye oba wi ase oye bema ti oye bema enti Kristo Hebrew mu no Messiah no one ne obotantimu a no no mo ba nenso onu amu kura no de na ogina ho ma no na ogina ma de ebe obotan na ogina ma de ai mu nyina amen mo je so ma kare ane nkom to obi kura eti an kwa asori fo wo mo nyi so fo asema waka no so ana de ya mo je so mbem de ya mo nyi so den amen aha enti yesi obotantim no na Israel fo achi no sa obotan na ayade ebe na ye Kristo na obotan so ye de ebe Greek mu aye feminine aye oba enti kasam no nka enso ye amen enti so obotantim no na oye omwade nyina e de say na obotan na ya de nyina
edi obotan me edi ya echi no obotan timu a wotwe mu a woni mu nwanse da no sa obotan no gidi kasem no aye oba nanso de edu echi no so aye bema ya anya de ehia Nyankopɔn no se de obotan no de agina homa de eka de ekire ono ne Onyankopɔn ni so no ohunu se oba ansa ne bema sem bio nemo ade ne ohunu ade na wode wagina homa no ene ne ohunu nemo enya se wo ya bema ana we oba ene me ba so ti mo hia no so pa ye pa ne sa na te de anka se Nyankopɔn ede ana se Nyankopɔn asemu sanka obotan bi begina won se bema de a sanka bema botae ne so o se Nyankopɔn atereke wo mo amen watereke wo mo so the ebenya Onyankopɔn no wontena se a enirachi wontena se a hwe ho enirachi that's all ekwa fa so ya na ade no woni nye hu a enhie no ekwa ne kwa se Onyankopɔn me fa so ya ma ade woni nye hu a eno anu no ti aida so woni baje na kwa ho wo bra ho ase ama no so na wo si ya na ade no sa ba pepe na wo di achi wo ye wura mu awurade di ade nyina sutumfo no ba wi ase no na odi wo mu achi no ne wo botaa no odi wo mu je se obotaa be ma na ono mu ye be ma na ade ma ko a egusu ai Jerusalem ankasa nso no afide motia se me ba fam kakra Jerusalem ni din adonso ne titles o Bible mu no aye obi ne dofo Jerusalem Nyankopɔn ne dofo to obi tim ma ne dofo titles ne nyama be ma fan darling my love ebi a wo de aka won anim enti Jerusalem ka ene Jerusalem bia abodi a ye de frɛ wo mo ana abodi ye de frɛ no eye bebre ebi a wo de aka ebi a wo de akire ebi a wo de atie wo Nyankopɔn no ankasa nim ebi a ka bibi na men ka ehun asem maako nkyere mo eduru bi a Hebrew ka sem no ne din mu bi ama ne ko gina wo se be ma nso ne din no taata Nyankopɔn ade frɛ no no eduru bi a ne wo ko gina wo se be ma eye hwan asem a de oye ne saa no de opɛ ne waye ne saa o de Nyankopɔn pɛ ene wo ye ne de nipa pɛ mo fa nsɛm mo adwene mo saa de ntia Onyankopɔn ma ne da adi saa sɛ oye oba ɛwɔ manim but taata bi a me de ama no de e ma ne ye be ma ɛwɔ manim oye hwan asɛm a ɛyɛ wasɛm a wona ayɛ ne saa won ti Nyankopɔn sɛ a pack your things and go what na sense so a yes sɛ kitchen no if it is too hot for you amen sa ne Nyankopɔn yɛ na ade sika mo bɔ mo nsɛm Nyankopɔn asan kayɛ good enti Nyankopɔn ɔyɛ de ɛbɛhyɛ na nimonyam Nyankopɔn ɛna yɛ Jeremia kuru ɛne Jeremia na yɛ ne ho kuru di yɛ kɔ Hebrew kasɛm no ekuro bi yɛ na wasa de ɛbɛn ampa some mo follow very good and Jerusalem sɛ yɛ kan Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ Jeremia chapter 3 verse 17 a mo yɛn kan o edum bi Jerusalem ankasa nso no ejina hɔ Jerusalem yɛ Nyankopɔn na hinwa yɛ kan Nyankopɔn na hinwa Nyankopɔn na hinwa no Jerusalem Nyankopɔn na hinwa na yɛ bekyirem na kaka kraa bi mbɛsɛ hɔ de mɛkɔ bebree pa na asɛm no ankɔyɛ kokoroko bi wɔ mo ne so sɛ sie na yɛn hwɛ Jeremia chapter 3 verse 17 yɛse adwa no a Nyankopɔn ɛte soɔ no yɛse ɛyɛ hwan Jerusalem yɛ hwan mo nyinaa Jerusalem wɔyɛ hwan Jerusalem egyina wɔ sɛ Onyankopɔn ahengua ma menkan na timi aboa yɛn Jeremia chapter 3:17 ma menkan o ɛbrɛ no mu ɛna ɔbɛfrɛ Jerusalem sɛ Awurade ahengua na amama nyinaa abehyia ne nkyɛn ama Awurade din ɛwɔ Jerusalem na ɔrenni wakoma bɔne den yɛ akyi bio wɔsɛ ɛbɛfrɛ Jerusalem sɛ yɛfrɛ Jerusalem ɔsɛ ɛbɛfrɛ ne sɛ hwan ahengua Nyankopɔn ahengua
Ti nka me fa se bia ohene so Nyankopɔn yɛ ohene a so akonya Nyankopɔn te so no ene kyerɛ Jerusalem sɛ de ɔno wɔteɛ ɛwɔ Awurade anim. How close sɛ de osi bɛn Nyankopɔn ene sɛ de nkobesi ehu Nyankopɔn akonya Nyankopɔn ɛte so no ɛka Jerusalem a na yɛ refer sɛ Jerusalem ɛyɛ Onyankopɔn ahengua. Me sɛ mekyerɛkyerɛ mu cause ɛho yintasɛm no ɛso ɛho yintasɛm no ɛso kurukuru paa yie te mo fa nsɛm mo adwene ho. Ahengua wei na oyusu na ase no ɛyɛ masculine. Ɔbɛfrɛ Jerusalem sɛ the throne of God no ɛyɛ masculine. That time no Jerusalem abegyina wɔn sɛ ɔbɛɛma. Mo wɔ ha sɛ hɔ na ɛyɛ ne saa Nyankopɔn ahengua no a Onyankopɔn na bɔdeɛ nyinaa ɛkoto ahengua no anim. Ɛnɛ yɛ nka ho asɛm yɛka sɛ yɛkyerɛ mu akɔkyiri a asɛmpa no mempɛ sɛ ɛbɛyɛ kokorokoo bi ɛwɔ ebi a yɛmu bia no so si a nti momfa nhyɛ mo adwene me sɛ da bi yɛbɛka ho asɛm. Ɛni Jerusalem o deɛ asɛmpa bo kuro Jerusalem o deɛ wɔ soro o egyina wɔ sɛ hwan ahengua Nyankopɔn na ahengua. Sɛ mu ni ahengua yɛwɔ presidential chair wɔ hɔ ɔkɔ a Ghana mampani ana ɔhene biara no ɔwɔ ne ga wɔte soɔ na ɛsignify ne power ɛnde me nka ho asɛm. Na Onyankopɔn nso ɔwɔ dwa na ɔse ɛbere no mu no Jerusalem shall be called the throne of God. Die Nyankopɔn ayɛ wɔ biara no saa na ɔte o. Momfa nhyɛ mo adwene mu die Nyankopɔn sɛ die Nyankopɔn ayɛ wɔ biara no mo nyinaa die Nyankopɔn ayɛ Jerusalem no saa na ɔteɛ saa no sɛ na ɔteɛ no die ogyina hɔ ma no ɛnɛ sɛ nka meka Jerusalem ne tatos ahodoɔ bebree ho Bible mu koraa no a nka adeɛ koraa bɛkye yɛn. Ɛnɛ nya ne ho asɛm na meka ne ɛnɛ deɛ mema mo ahunu sɛ sɛdeɛ Nyankopɔn ayɛ wo no saa na woyɛ de bɛyɛ. Onyankopɔn yɛ ɔbaa woyɛ ɔbaa o. Nyankopɔn yɛ ɔbɛɛma a woyɛ bɛɛma. De Nyankopɔn yɛ Jeremia no saa na Jeremia teɛ. De Nyankopɔn bɛyɛ obiara no saa na woteɛ. Yɛmfa nhyɛ adwene mu nti de Nyankopɔn ayɛ Jerusalem no saa na Jerusalem ɔteɛ. Nyankopɔn ɛyɛ Abraham sɛ great and mighty nation mɛyɛ ɔman kɛseɛ paa. Abraham nam hɔ a ɔyɛ single ɔwɔ nipa ni so bɔ Nyankopɔn ho Abraham sɛ ɔman kɛseɛ paa bi na nam hɔ na ni so wɔ Nyankopɔn ni so no ɛnyɛ nipa ni so nipa deɛ yɛn ni deɛ sɛ tuatua hɔ na yɛwɔ ni nso yɛmfa nhunu adeɛ ɛnde sɛdeɛ Nyankopɔn Abraham nam hɔ a Onyankopɔn ho Abraham sɛ ɔyɛ ɔman kɛseɛ paa bi ɛna nam hɔ. Ba nipa nso bɛhu Abraham sɛ ebi ɔyɛ single person bi ba Abraham no ɔnyɛ single person ɔyɛ mighty and great nation before God. Ti wɔnam hɔ a sɛdeɛ ɔman sɛ ɔman gu hɔ no saa Nyankopɔn nso hu Abraham pɛpɛɛpɛ ɛwɔ n'ani so. Nti Nyankopɔn kan so obi curse wɔ I will curse him. So obi dome wɔ Abraham obi dome wɔ a mɛndome saa nipa no because I know who you are. Minim deɛ mayɛ wɔ m'anim. Ɛno so obi kɔ bɔ mpem ɛno nti abayifoɔ no ɔmo yɛ abayifoɔ no si esi bayihima na wɔyɛ akoraa na wɔyɛ hema na wɔyɛ kyɛ na ɔbo no anadwo ɔmo sɛ abɔbo because wɔbo ɔmo hema paa wɔyɛ akoraa o nanso wɔyɛ hema yɛhɛ no nso amen. Nanso nyame ka ho no wɔ den deɛ a ntimi ma saa amen. Nyankopɔn Moses deɛ mo ka ba abɔ no a Moses Nyankopɔn anya no ɔman. Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ Moses ma me nkum Israelfo yi na memfa ɔnyɛ ɔman kɛseɛ ma Nyankopɔn ankum ɔman no. Ti Moses deɛ ɔnam hɔ a Nyankopɔn ani so no ɔyɛ single person bi ɛna ɔnam hɔ ɔnyɛ ɔman. But Abraham deɛ ɔnam hɔ a ɔyɛ ɔman. Momfa nhyɛ mo adwene mu saa. Na wɔka nyame asɛm koraa wo de mebɔbɔ so kwa na timi akyerɛ mu na kyerɛ menya mmerɛ. Exodus chapter 7 verse 1. Exodus chapter 7. And maybe Onyankopɔn yɛ Moses sɛ Moses ma yɛ Onyankopɔn ɛwɔ Pharaoh anim. Ɛti Onyankopɔn na unia Aaron ɛbɛyɛ wo prophet ɔbɛ command ti hamɛ no a Nyankopɔn ɛyɛ Moses Nyankopɔn no na Moses ɛnyɛ sɛ ma yɛ wɔ sɛ Nyankopɔn ma yɛ Onyankopɔn. And in that time koraa no sɛ angels appear before Moses ya ɔmɛ worship Moses but Moses bet ma accept that worship no because wɔyɛ Nyankopɔn ɛyɛ ne Nyankopɔn. Momfa nhyɛ mo adwene mu saa. Yɛsɛ tam Nyankopɔn yɛ Moses Nyankopɔn no sɛ soro abɔfoɔ koraa firi soro ba a ɛne di ɔmde ma Moses no ɔmde ma na sɛ Nyankopɔn ɛne sɛ deɛ ɔmampani tu kwae
no man na be training ho a speaker of parliament no wanna act as man pani and any dia bia de man pani bia no e de man no ti Moses Nyankopon ye ne Onyankopon no say angel free so ba so amofo nya free so ba they will bow down before Moses me that time no Onyankopon and or accept worship no so a won form ye nimum say nu twam dia onye worship no bio because onye Nyankopon bio amen find some more minimum and the nipa betin no say e bia enipa bi aye e bi kra no a Jerusalem obotuma hu obi no onam ho ene me nka ho ansem nanso wiase nwie se Jeremia ye kuro bi no onam ho de ha ene ye se wiase nwie pa o se wa nya Nyankopon ani wani bia hu papa hu papa asoma ye kai de me mese me ko zo esi a nti hu papa se nti Nyankopon betimi aye obi Jerusalem na sa nipa ne aye Jerusalem onanim onu Nyankopon ohunu se nipa bio sa nipa Nyankopon ohunu se nipa bio ohunu se be ma na oba bio ohunu se bio won se ne wote onanim onu Nyankopon ani wa no se no onu odi hu nipa no ene se obi e woni Nyankopon ani wa ni bie no se ne Nyankopon si hunu no so nipa bi ehunu sa de Nyankopon hunu bi ene onu Nyankopon adwene ankwa a sa nipa no omunue ne omo tia sa so no ene nko omunue kura ne nko ya nwo mama ewiase ya nkeye uko bibia atia Onyankopon na hinwa amen ene de mema so unse Nyankopon no eni pasa na de ma say for mo tia ase ama na boro so mo tia ase ha for mo tia ase munyina mo tia ase mo sa mo bio makase no very good the woman say yes de Nyankopon ayewo no entinya enya se eye oba na ba ma nemu di ade na ka no di ade na kire no di ade na ka no ne di ade na di etie ne di e ka no ene hia no the only ohun bio o personality ni bio nemu afedi ohun sa ade no a to we ade na wo so wo ye no eno na ohun wo eno na bo so bia nso hunu simple di wono wo address wa so Nyankopon address so Nyankopon aye Jeremia betera na Nyankopon ba ne nche no address Jeremia o be fe ne better simple ena nyam be fe no oni di mfro bi o be fe no ene eye hintasem a akire ebekomu nti oba eye gina won se be ma no be ma gina won so oba no nti ase o ma na nti ase enim okay we dem for we entwa mu kwa okay Hebrew Genesis chapter 2 verse 7 okay Bible no ha o se emra Nyankopon bo onipa no o se onipa beye okrati asefo man became a living soul man okay Hebrew ka sa no ana usua man no a masculine ya ka Hebrew okrati asefo nso ye oba oka bayan bro no a edi bema baye oba yes bema baye de be adentira living being no ya ka living Hebrew mo living being and a living soul living ye adjective so no so ye now we singular we so ye singular enti e maache endi okrati asefo Hebrew me ka so okrati asefo a oye oba okrati asefo ye oba ena onipa baye onipa nso Hebrew mo no oye bema ti bema baye de be oba it make sense and it make sense I say ha shema wa amen won tina so ya no wajai so simple ya me bo meka ho asem pa ni ya hwa intasem bi wo nakra oba bema baye oba man aye bema ti e bo onipa na Nyankopon fe se bema ana oda ho bema man ohun ho ma egu ni hwemu wie no na nipa na baye okrati asefo ndo okrati asefo ne oba okrati asefo ye oba amen asembi wa chire wate asembi wa chire ye be ko ho na Nyankopon ye ka Nyankopon the spirit Nyankopon hu butu nso ne okọ Bible mu a the spirit of God na aye feminine Nyankopon hu ma ye oba se sa ne ye ka de Nyame hu ma ye oba Nyankopon o se emfitianse na o se
Onyankopɔn bɔ so ni asase na esum ewo mumyemi wa krab ni emfa but mon kre someone can hoda someone can kai very good osim fiti ase no Onyankopɔn bɔ so ni asase na asase yesakasaka ni nhunu na esum ewo ebunani na Onyankopɔn hom ebutu nsuo ngani osin Onyankopɔn hom ebutu nsuo ngani nyesa ti yeka nyame honhom a nyame honhom the spirit of God nyame honhom no people ka sem no oba ejese ono fo ana ndi yebe sore asem no we dey say na dey times we bere nu announce we bere sa see ya ti ase ba enti nyame betima yo obi a oye bema o wetu ni kura fe no ana aya possible aya biblical and sami emra unyame asem aba mo nkyei mo yanwene ho yie Awurade asem aba mo nkyei se Moses yaso we Nyankopɔn nyame yɛ ni Nyankopɔn no oje worship wa enje ba they worship him because oye hwan satam oye hwan ntra o ati se Nyankopɔn to oba accept but eni temu dia o Nyankopɔn bio Jeremia nam ho a ohun se nipa bi a onane ba bi a wo koro ba Onyankopɔn hunu se oye kuro so wonya uni Nyankopɔn ni wani bia eni ehu abanam nam ho a wo mighty nation mi na onam ho ti se de Nyankopɔn ehu ade no se de ade na tie no saa ne nipa no so tie ti Jeremia ogina wo se iron what pillar or your unbreakable ya be ko Nyankopɔn tie asefo no nim adofo emna ya babɔ mpai obia tie ase de amfa nsɛm wadwene mu o ewiase nie pa sanka Jeremia mfo bi sɔre aba na oye kuro Nyankopɔn anim na nso hunu dia wo nipa dia na ewiase nie pa na nso animonyam wasa asuma nkrɔfo bi cause ebi ni benya Nyankopɔn ani wani bi no mo tini ehu de Nyankopɔn hunu no mo omo anante sɛ Nyankopɔn ba sɛ omo nante anya saa dia ani ehu ko boba yihima dia asematu o oya kwara ade bada ni abayifo ni hu no omo hu ne sɛ ohima so dia ehwe ni yo ye ohima princess omo nyina yɛ nsɔre ti Jeremia oye kuro ti eye biblical sɛ nyame betima yi obi kuro ama na yeyie oye bema ekuro gina wo so oba ba nyame betima ya kuro ma na yeyie di eka no eni hia Awurade ye di azaka sie ma o Nyankopɔn ene wakasa kyerɛ ye ma sɛmi huhu ene ye ntena ma ye nyante ase wo ye mu ni ntimi nkwankae wo mu ni ntimi nya dinye nam eda wase ewe Awurade Yesu din mu amen.